obi pono so ebe foro paragliding ni bi na sade wo mo aye nhihye sade be na ba bia so wo mo benya wo mchefa no sei wo ma sa akonya sa mme akoro na bi wa adakulu afa ho ye no nso wo mo ekoye ho adwuma na sansemi no pani a wo no na wo ye chief executive officer edema Ghana Tourism Authority no Mame Maryland Mame Efua Hojeto wono ene boss so de kire ya ma ne bofo e kire ahonboa wo mo aboa ene sade enkasa ede nso akwakosie ya wono kwasiesie adakurudie no na ekoba se wo free afa ho no wantimi amo anan amma kwawu a ehon so no ene je na tumi akoso. We believe that we have grown the Kwewu paragliding tour and people now understand what paragliding is. We just want to spread it to other parts of Ghana, which also has tall and beautiful mountains like this one has. And Adaklu is one of those. Adaklu, we've gone there, we've done our search. We are talking to aviation, we are talking to all the technical people involved that will give us the necessary advice so that we move into Adaklu with no problem. I can assure you that with all things in place, next year, we are not only going to see us in Kwewu. As you can see, Kwewu paragliding has been a huge festival over the years. As in Kwewu, we are also going to see us flying in Adaklu, and this is very important. Eni awoti ye ne mfoni ana wo hwe e wo Facebook na fe TV ne so no chief executive officer edema Ghana Tourism Authority Mame Maryland Efia Hojeto wono ene kasa yeyi na ekwawie no anso ho ana pani abedi akire ya wono nso wo authority hwa yewra beku Agri Santana wono nso di bi ba beto so no wo chese no kwasemu ni sesei akwansere adwuma no wo mani abre pa ehwehwe mia na ba bia ebi wono wo mama no nso aya akono se de be na ebinum befira manhodo so wo maba ene yen ababedi na fe wabefa ha ne pa no nso bi. Now to Monday, we are hopeful that we are going to do more flights. But there are a lot of people who want to experience this adventure. And we have potential tourist sites in the Volta region, as I mentioned, Adakulu. That is why we are developing that site attraction. So that those who cannot come from Accra, Eastern region, Central region, they may choose to go to that site and have it. So this year, Ghana Tourism Authority, we have spread our budget of the tourism investment promotion into the Volta region. We are having Voja Keta Regatta Festival concurrently with Easter paragliding. We have seen other areas or destinations also trying to develop their destination like Gomoa, Ashanti Fest, Christ Asor in Sekendi. Domestic tourism awareness is increasing. No, Deputy CEO Edema Authority no yewra beku Agri Santana wono nso na dibi to so no na ene se ye kofro paragliding no unum se no nso ye wo mo ayetwie wo mo ya pilot wo ho ene wo mo nso a enya adaje ebosika no pa de bo abosum efiri wo mo mamu na eduru kwa Easter ya wo mo babie na wo mo nso kire woni je age ene hia se afi bia wo mo babie wo mo ba so na wo mo ade atoto wo mo media ama ye hu se ye ko Ghana na ye kwa akodi Easter ko fro paragliding akotwi wo mo no pilot fo wo mo nso wo mo te se Adakulu de akura beka ho ya Ghana foforo bi nso esan fifiri no wo mani je age na woni ensa ntwero for HA. Lots of people see my social media posts and they see me coming to this festival, and I get asked by hundreds of people per year back in the US, how can I come to Ghana and fly paragliders? They're all paragliding pilots. That's what we need next, because there's lots of people that want to come here and fly with us. We just need to have a place like this open that can be flyable all year long. Yeah, this year is a little different. We don't have as many pilots as we're used to having. So we always like when we have some more pilots, but the weather has been perfect. The people have been amazing as always. All smiles everywhere. We're having a great time. The conditions are perfect today. Very excited. There's three main components we need. We need a mountain with a place to take off. It needs to be facing into the wind, into the prevailing wind, and we need some sort of field at the bottom where we can land, and then all the other logistics like an easy road to the top and all these things. So this Kwewu paragliding park kind of has all of those components. They will free US by Mike Blake or a pilot Nibia and then one more a cajon and artist and now one mudding como actually woman niji aje na sabre sokrana. Foforo asamba beka ho adakulunum de ebe benyina no eyadinya kese nti wombekọ so a ene yedi na yedi ne yie na ne nyina mu no obi nka sepuduo nse nanso ehye a
putuo no ye wie efa ye sekan ye kohwa bayere ne bi edidwo na eno na pani kane na chief executive officer Edema University of Ghana Medical Center Dr. Darius Osei eno wose eniema bi koso sesei sabi se womo na aben womo na nkase wontiru ho pa na ekoka Ghana fo no nko a sabi oyebeyi womo yibone de ntia wo kansa ne sesei apomuden no aya bibie wo ho na wono wo ka ne pray University of Ghana Medical Center hokra no wode ne wo faase bi ekọ ebra na wonte apo wo Legon ho na ni wo fa mu no wo keka wonya adaje ene Sompa kase edi nkomo ya na nsantrofo dodo na wo ho na wono mo nso efa bie ene wo kyesa se ka hyenkere kura asa atwiniti a emergency ho de ebeya nka wo mo ntoto nema se de be na wo mo ekura hwirehwire no wo mo nkwa enkofiri wonsa na de wo kan sei ne de hye no ehwere ne nkwa. I lost a patient, that is my niece, who was in the university. I stood by her in the emergency. We spent 4 hours. I was sent to go to the lab to bring the bottle, and I brought it, and then, up and down, up and down. And finally, I lost my niece. And when I got to UGMC, I realized that the emergency unit didn't have a lab. They didn't have a pharmacy. They were all away from the emergency unit. So because UGMC was new, I managed to fix a pharmacy in there and then fix a laboratory in there. And then we have the photo imaging, all of it around it. And there was a policy that no money should be collected from any patient within 24 hours. And patients must be attended to within 10 minutes because it's so cumbersome going around with documentation, getting payments done, and so forth. I think it worked. And I'm happy that UGMC so far has not come on the show. And on watches we dear, a behia pass and to yes, na ekoba putupura na se in terms of emergency hono a woni ni ye behwe na wie na kire eka bi wa kire na wono ma hwe sense gonyantua enko ade a ye begya no ama woti nananom ewonse do. Dr. Darius Osei wono na kane University of Ghana Medical Center no wo ye chief executive officer wono enene ensantrofo di nkoma Sompa kase yenso ye fa bi ede esomo abusua mekoso an makayo se kase ya ebe no se na ase bi wo ho a Ghana cement e friend se gasem strong super waterproof cement no eno na betimi asifie no ede asi nsuom pomfimfini kura na se wo de gasem ena esi a nsuo no be hohora fa ho na wo hye wade mu a ha obi ani ho nti mu a motetetetu nsumuna mu edu ba bia na asedan na ase efufufu apopobire wani beba ho so na ase ni nyina anonom ebetimi adwiregu enu nti na ohia gasem se no ena wasa foundation network Ghana foundation sei gasem no ena yede toyi enu nti na ejina ne na so atetete adan nyina da ye pese ye toso a yetime etoto aso no enti wubusa wo mo eton adanse ho nema te se ekoba jasi mu a wo mbeka kire so ampa gasem ne de eda nso kra enti ebia meka wonso kutabi ne nso Sompa nka bi de Sompa ka no eno ene yedi ho danse ede a kire wo se eye papa fa ho ebata na yedi ho danse a kire no ene ba bia ade utiri beto na emo ho benya ba bi de utira to no je wo nkwansa eno sa no se malaria yare ena aba so a utira yeye Dr. Tafrija opambo ageman ne na namu nupa wo mo digya no no wanya kwadwero wo fi nani ehwe pa edi a kire enti wonfa hwempo aduro entare mpompo so se malaria nko na enyawo wonu mato untimi ne dia honama ye waduro time heba Mr. Dr. Tafrija aduro no time ne TI ME babi eto no bia nso ahyeta na wokonom no wo ho beto na fe wanya hoden asade akọ onwuma so na obedidi obeteto adi ne ni ho kora de ewia bo ho ban time heba Mr. wo de no nso aba beka ho se wo de no ka ho de tese de wakum owo atwa ne ti de aka eye homa eno se nure ematu aguso papa na no na menya adaje asema hwehwe mahudie nti ama no nom sa ye wonyi siesie won na be ma won so wo de time no ebe ye wo aduro wo be memmene bi anonum bi no se tie bia wo ye ka mema nyina na yehia wa ya san esan se wo gina mema na mu a ya wo de ani onyam ene bre won 0244 417669 woma homa ene no ba bia to nro bia o kan shi drag lane e ho nso kwa na dudo mu wonsa e ka bi
eno Dr. Tafri Jedru no awie okuta mu denden abo ya bomberete ena ensempa no ye de toawo abusua ansa na no mamemfa wei entwa wo mu na eno achi yemra emewuram ewo na watwe nyina amanane nsem a aba na mede wei ete ano sese China ene Pakistan wo mo susu enhyehye nnum bia wo mo de beboa ama saa de ekoso ewo Middle East wei no atimi atwa na nka Strait of Hormuz ho no a Iran fo na ayeyire wo ho sese wo mo gya wo mukuro no kura to na ho na wo mabo won sesen wo mo ma suhyema bia nko na kampese bia ba enti wakra wo niam kura aka nsu agya no eno na wo mo nso aye nhyehyɛ eka won tirapa ho ti sabre Pakistan ne China ede won ti se ho pa ahunu nhyehyɛ papa bia wo mo de beto so ne no na ye kyese wo bi adwan awuo no na obi nso nkwan na aso enti aba ne se ya America ni abre ni Israel ka bonsanka wo mbe yama enti ase na apama wo mpese wo mo ne Iran fo kono wo mo beti ase ene wo mapam nenso wo mo nte ase enti ada no wogya mum no sese ebi no mo nso ofa akire ehunu kwa mbefa so a Strait of Hormuz ho no wo mbe yama Iran fo abie mu na eja wo ma wo ne ma akokwa atu ogya nso no saafo no enya wo mo ade abusua ma ye na ye hutia wa mra yenya ba pe ye ko na fe amanane nsema na awotwi etodwa no ye de ho nsem nyina atoa menkwansa Hedebo how krenia ebo wa hweme woriwi busumi bia na nsu afro na hu nyina awrewre we ka ho a busumi mienu a mepenti me hu nya menye me ho kra biom ebo kofi pa na se wontumi mfa painting kunti anzio hwe ohaw no ewo dan no mu angasa wo nti we de mani den edan no pose me wie o simple kra Gasem super strong waterproof cement omo cement for fra wa ye no abefo kwan so a ebo edan ho ban free nsu ho isu ho ban bo eni se we de ye repair sen kwan o da bi ominia eno ne mane dance no hwe wobetumi dia sowos ya nsu ano nom no ma wo penti kra na e wa wai ano ana wobetumi nsu die sidan sa wobetumi dia ye foundation block work plastering chese cement ba ko a wotumi di sidan na samma banbo mapano no wow Gasem super strong waterproof cement ba ko ye di sidan na sam bohun ban sinu ye preko Gasem, the nation builder. Emra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena so biem. Time heba me hya ya me ka se yi ba kun, ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enya enu nkuo, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wo fa afuro de wo ma akwada no fo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu mona ko junction enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu Defense Clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a ji 21st Clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso wo de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so uframa saman so na eba nso a wonsa bonkum so
ɛhɔ na wobɛhu yɛ frɛ 0540-311-311 0540-311-311 na ɛsɛ 21st clinic still wɔn yɛ sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwampo. Onyankopon di fa wastrano ewiye brim and am nensaso ama onyankopon we ya won wade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us some First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ne asasi hia. Eye bro onyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Some First Service entwa wo hu hoda. Eye dwada kusi efiada anopa. Anopa no num kusi anopa no nsie. Fa woda no nyina share radens na erade beye. TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa pampa. Yamomo ene twen esande wase se watwen ye abusua. Na watwene nyina mu amanone nsem e baaye no. Yenya adaje na yenyiyi num akomakon emfama wo. Edadwo ada no. America mampani Donald Trump enya adaje kasai. Ya na wo kire entokwa na ekoso wo mu ne Iran ntemu a Israel ka ho no. Sabio sade ebinom okika kan no enye ne bone so na sade be na netofo no won be hu wo mahiem be bia se wo mo boban ko afi aboa bia nso betimi edidi eduru ba bia eso odidi eduru na wonidi ntresuo eno ene die ntie na ni abrepa ebinom kura aka se jama wayire na Iranfo wo no eno ne ka ho ama nani abre esan se nche bia ena wo ko Venezuela ekotwe Maduro edene eba Washington DC so obedi nasem ya na obi anhu bone ko a waye ewie no odi nubone kura na etoto otunitiri so nanso ekwawie na anso ho wodi kambo Iran so fo so se wo wie ho a wo ba won ho ampa wakọ na wo mde hu ne se wayere no a Iran fo wo no ena bia nka opese wo fanya nsakwan bi etime egibi na eja ono so di ne dwuma esanse ne de no akọ atwe na wo kire de enti a wo yo de wo ye nyina. I would say, I told them, if a country wants to send some oil into Cuba right now, I have no problem. Whether it's Russia or not, but doesn't help anybody. He loses one boatload of oil, that's all it is. If he wants to do that, and if other countries want to do it, it doesn't bother me much. It's not going to have an impact. Cuba's finished. They have a bad regime. They have very bad and corrupt leadership, and whether or not they get a boat of oil, it's not going to matter. I prefer letting it in, whether it's Russia or anybody else, because the people need heat and cooling and all of the other things that you need to find out if it's true. They're going to do whatever they have to do. We could close that up in 2 minutes. We could close that up so fast your head would spin. Eno America man penny Donald Trump ena oche se sabio Russia for wo mopa ene oyire na wo Iran nyina no wo mo nkotonkogu ho wono wonka asem obi ni wo mo nkonkodi dwa na mo straight of home so ho no ena ne ni abre se wo maya hodo binum a atwa wiase nyina ho ahia wo mo nso fa ne mafiri ho ndi sa abra wo maya yire ho no ama aye bibie wo ho enna ma nani abre a wo pese wo time toto ne ma sanka be na imom wonka se wo si wo bi kwan se wo ma wonni dwa sanse yenkum dwafo enni dwa eno America mampani na sama wo de to so no eno eye da Jordan no na Jordan mu nso ana Burkina mampani Ibrahim Traore wono nso de beto so ansa na no wo di kan bebo so se to makese a ye kra e de firi wo moma mu no wo de ban ato so ana so no da so se de be no wo mo factories no so wo mbetimi di bia kwa akoye tin tomato e de bia kwa abonten na nya Burkina tomato e wontuom enom ne ye ho ade a wiase nyina betimi aba ho aba be didwa na emom enye se ye kofa ne woro na Ganafo e de be ye makonkwan ana se wo mo de be dwuma konkwan e de adie na wo no ho no e na wo be che se sabio se wo tomu a enye ne bone so na emom se de be ya
na kuafoɔ no ene ne mamufoɔ nso wɔn nso bɛho mfasoɔ bi a ɛwɔ na konwa na wɔbuo no ɛde ma wɔn. I stand before you to speak about something far greater. I stand before you to speak about our sovereignty, our dignity, and our right to live from the wealth of our own land. Because let us be honest with ourselves. What does independence truly mean if a nation cannot feed its own people without relying on the production of others? What does freedom mean if at any moment the basic food on our tables can be disrupted by decisions made beyond our borders? For too long, we have been told that power comes from agreements, from institutions, from external partnerships. But history is teaching us a much simpler and much harsher truth. A nation that cannot control its food, cannot control its future. And that is why the decision we have taken is not about tomatoes. It is not about trade. It is not about closing ourselves to the world. It is about opening a new path for our people, a path where the fruits of our soil first serve the sons and daughters of this nation. We are saying, clearly and without apology, that the wealth of Burkina Faso will no longer leave our land without strengthening our people. We are saying that our farmers will not labor only to feed distant markets, while our own industries remain weak. We are saying that our future will not be built on dependence, but on discipline, production, and national will. This is not an easy path, but it is a necessary one. Sompa FM. Eno na waka no. Ewom se enye kwan kuma umbetimi atwa nanso ehia pa. Enti edu ba bi ye de ehia ansan ya de fata. Eno nti ne ma wode so no to kwa ye kofa to makese edi free wo mo emamu ede ba no. Eno eye Burkina Upper Volta wo mo mampanin Ibrahim Traore wono ene kasaye eda Jordan na amana ne nsem ebaye ebi eno no. Na Jordan kro na ena maami nso woteti bi pa ede bae eche se de America mampani echere se wombe bo Iran ase ama womakonnwa kura no ahenie no se koba se ye bodin se akonnwa na to una bedi kura na sabi ontohwe nyina bemoa unya kwan kura na kampese watumi aba ho bebo otu apata ne no ena maami ne se saasam na papa ne kan ne de wanka ne ye kura na nso ne nyina no eno nkyere se womo ebeka won kasabo ahye wonyem womo nso be sori pa gina na womo akon e de ama womo man Iran na asemi no Elhan Oma wonne kai. Donald Trump just has not chipped away at our democracy. He has taken a wrecking ball to the very foundation of what makes America great. We have an administration that is openly and brazenly breaking the law and is acting like the Constitution is optional. And while they are doing that, they are shamefully and blatantly lying about every single thing they are doing. No. Ilhan Oman, wano ne kasaye, se di ekoso a America mampani ntimi gina wiase nyina paso. No wakasa che se wobema wo mo akofom kura asande abo aka bo ani ansa na wo masoja wombeko Stone Age na utumi kasa ansemi nyina no wobusa se wo mo constitution no sabio eno no opa na yusu ana sesen ana timfo ne timu a opese wo kaba no wo woro edefo obetiri eno eye Ilhan Oma wono ene de sansemi eto so ewo wo mo ma wo che se ensam a mampani Trump waka wo St. Paul ewo Minnesota no wankasa ye kura nenso wo mo de nya de a wo mo yehufo se wo mbetena se na waye hwe ha amade ekoso yi etimi akoso abusua ma yenko edabna dem na brada no mu no nso ma mebi wodi mfinhia na dosianum na woko be potententen bi so sabe pono ewo Tennessee afa ho Minnesota we America na wono no kwa woko nyina ne se wo konsra hwete se de ebinum aba kwa Easter wo mobile for paragranding enti ye fra ne Smoky Mountains sa bepo na free nwisie no enti wo fro yo fro de wo afro pa dru soro ena ne e wo twitwa selfie no wo sende no wo kire o waduru ha kura network nya adwuma nwie enum ne ho ade ewie ya afon wo mo ntehwe bio sa wate ato meka sei woti nananom wonse do ya eno nso akoya asempa na ewo ho a na watwene mu no ye bobo na afi ye de esommo ewo fidue mu ho ya ya sanso aboso enere due e de amawo abusua eye dumienu kase sompa ewiade no memene da bia ene ye de etoawo na eduru sabre ya na chese na watwene nyina mu nsem no titru de fa amano ne ho ena ya yede etoawo na edambreda mu ena abusua yaduru binanda kro no a
ensam ni bia etwetwa egu yi no ene se wura Pentagon afa ho a US secretary ya wono a na hwe defense so Peter Hegseth wono enso ekasa bi ena wo che se de ekeka kono won de eka kire Iranfo se enya se America mampani Donald Trump wo dwa nanumu wo yesi ade yo de wo ka bia no wo mini wo beyo enti se wo ka se wo mmra ne yentena se yenom asundwe abua no na fe yenkwa apam se de be na wiase nyina ho beto no na obia te ho a hu bia mo no na wiase asundwe beba na se Iranfo yese wo mo mpene wo mbeye de wo mbeye nuclear weapon wo mbekoso aya se tie bia no de Trump ka no wo beyo ho adwuma enti eda benada no enkomo abubo ba ye bia na efa amano ne ho no eno nso ye de sommo na se de na etie ni. These men and women live the Iranian threat every day, incoming missiles and drones, and know what a world looks like, what the world would look like if Iran had the most dangerous weapons in the world, a nuclear weapon. As President Trump has said time and time again for years, and in this administration, Iran cannot have a nuclear bomb, and they won't. These troops, they want to finish this fight for their kids and their grandkids. This is about history. This is about legacy. Success matters. And because of this president and these Americans, we're closer than ever before to winning. President Trump is doing what no other president had the guts to do. Previous presidents were all talk. He's all action. On the battlefield, because of the latitude the president has given us, American firepower is only increasing. Iran's decreasing. We have more and more options, and they have less. Just 1 month in, only 1 month, we set the terms. The upcoming days will be decisive. Iran knows that, and there's almost nothing they can militarily do about it. Eni awuti ye Peter Hegseth se okọ America mamu ho a wono ena woye twotwofo edema abambofo no ena wokasa ye se de mampani Trump aka no wobehyo enti Iranfo mo wo mununu won ho ensre eno eye da benada na busu am yenwuram ewo ukuada no mu na ukuada no mu na mampani Donald Trump a na ne mfoni da so no wode to so che se de ekoso pa ewie ye mane esi ye nyina no on de be ka kire ni prince wo mo man America no yaskam wo mo tituru wonu ma ye won ho se ofiri ma ho foforo so na wo mayere no monyemu a ana wonyem wo mayere mu a entem no waka ne to ko America na kwo wonya wo hope ne ba ne ye citizen ya ma ne paper ne etua ne ka wo bo hu se maame ne didi ho ne wo mo de bi ma ne papa kora e wo fie e wo mai kora ofiri mu koye no ne no ana esei wo mo ani aba ho se age wo mo ya amendment wo mranum na wotumi ye nsakremu pa e wo ho na wo mo hu ni praying say yes scam ana maya hodo no aska me wo mo America for mampani Trump we eda wukuada no wokai. If you look at the original birthright citizenship papers, they all happened right after the Civil War. The reason was it had to do with the babies of slaves. And hopefully it's going to say, because our country is being scammed. We're getting all of these people. They're selling the rights to them. People are making a big living, getting hundreds of thousands and even millions of dollars from bringing people in and saying, congratulations, your whole family is going to be a citizen of the United States of America. That's not what it was for. It wasn't for billionaires bringing people in or family in. It was for the children of slaves. And what you really have to do, and I don't think the lawyers talk about it as much, look at when the Civil War ended and look at the date of when this was enacted. America man penny Donald Trump no wono ene kasa ye a woche se we de enkwano ma no na aska me wo mo e wo America ye no nso wode atoso no afi yenwura eda ukuada no mu ukuada no mu ano ana wo mo etu fom agudi abi titru wo mo wo Sudan afa ho aba ne bebo amane e che se wo mo amia se fom agudi a wo mo tuo no nipa mako minus wo mo etu agudi mako aduoson wo mo tinanam wo oson nan na nhira nka nyame se ebinum wo ho a wo mo epreprai na de nti a wo kan we nyina no enya se bia amna ena bugu wo mo so ekun wo mo na mom atutrafo bi ene ko sane togu wo mo so a ewo Juba ho wo mo capital wo mo nyina eti nananum wo nsedo ama aban na ne abra wo bo so amane no wo chese we no Sudanese People Liberation Movement
opposition for party na ewo ho no wo first vice president Riek Machar eno wo chese saade no enye ntwaye no no won fan so bia abante akonwa so na BBC sa na Sarfo ene kokote atuo no gu wo mo so a won de won kan fansie de o kan se jama aba na asoma won ena wo mo koye no wo mo akwakoye de aba kan kire wo so wo mo nye na nsu ni nyina no embenimfo se de koye ntwaye ewo mu se ewo na nya abade akra no nyamemfo onkra nsie na busu ano so nhyade na nwemu mapa bia esa aba ne hwe se obetumi akwakosi ase na wahunu de esiye no eno nso obeyo ne saa na waye ama ayefe abusua eyeda wukuada ma yenwuram ewo eda yawadam yawada no mu Oma Burundi ehon nso timamufo bi eti nananom wonse do a na enya asam ketwa na eno nso wo mo chese nipa be se enade wo mo nso no eti nananom wonse do saa na Burundi ho no na expression ammunition nyibi ni depo na eho na ekopae wo Bujumbura afa ho ye nam so ma nipa tete be ho de wo mo ti nananom wonse do esanse bra se eja no ne to ho ya emoba nso de hunim se kaja kura etimeto eno ne ka ho ema sa awere ho semi esie na wozo kwa ba bi te se gisende manse ya de na nani semu pa e kire se ho no bombo pa etotoye na enya asem kuma ama wono kura ho na won ba bi eye adwuma kura no Sarfo bi eti nananom wonse do eno na president Everest ndamhye wode ba bato X ho no wo chese abusua wo mode hye aka mu nyina nkafra na ne nyina no titru budundurance na wo mo amia sa amia no wo mo nkafra pa na abane ye de obetimi bia se obedom aboa ama dwoye etimi aba empotemu ho afi wono mo epirepira no nso no wo mo epira asem no nyina aba behwese obetimi atoto enema yi ama won bibia etimi egina sede ewosi gina abusua yankwa America biu America mampani Donald Trump eda ya wada no na wose won de nokure no woka asam no a won fansie na sabi wonyo bi a wotwa botomunam na wono woka ade akire wiase nyina bra entokwa sha ase no wofrefra ama bi mo kyese enye ono nko anti na ne nani abreo adwena na iramfo afa no na etia wiase nyina enti woyese obebubu o ma presa de beye na aman na nka wo mo nso bebre ewo Iran ansa na Sarfo ni nyina nso ho beto enti ewie no wofre Italy fo France fo wofrefra won se NATO nkrofo no ana wo mo ani NATO mmokra no wo mo nso mfa ho nyim se de beye na aboa ne te unua so ayese sore yeso yenka se sore ne so na nso wo boss yi wo mo bo mfi taduku wo mo ye onhuhufo obia mfi na won de akura ka de ne ho ya ne nwanwa kura ye France mampani baby adamfo pa radio wo Emmanuel Macron na de mu wono no asam ne yaka kire no kura ne yere pa na ni so a bibia yira na eno so se de mampani Trump wo kan no ni. We had some asks, and we spend trillions of dollars on NATO, and when we need them, which we never do, we didn't need them here either. To be honest, I was really asking because I wanted to see what they do. We didn't need them. We blasted the hell out of them, out of Iran. The last thing I needed was NATO stepping in our way, because they're a paper tiger. But so we didn't need them, but they asked anyway. And they probably think I'm the worst salesman ever. I was the worst. They would have much preferred Franklin Graham or somebody that's a good salesman than Trump, because I'd say we'd love to have some help. Oh, President, I'm not sure that we could. Oh, that's okay. You don't want to do it? And then, well, if we. Oh, that's okay. You don't have to do it. So he gets off probably 6 minutes. Ano ya America mampani Donald Trump wa wono ene kasa yi abusua edafie demo ene yewure ma yenko Iran for wono mu asa akeka won hu bi na anim se wo mo nsanso bridge kese no a anka betimi afiri won ho akotera anoma na se e connect wo mo e de ko amanhudo mu no America fo ekeka won ho na Israel no wo mo abu sa bridge na gum ama sesei kan ntimi nko na kampesa aba sade Trump ka se wo be ma wo mo asan ko stone age no kama yesa na no so ba ye no nipa pi kurati nananom wonse do ewieye wo mo kasa ho pa na no na Iran foi Australia presiding prime minister ede to so cha se no krasem ni sa ntokwa no a Iran ene America asasa aboa so no se ye ni da kwan se ejo
wɔkyerɛ na de kyɛ yɛ anya saa na tio ɛbɛkɔ so akyɛpa isan sɛ Iranfoɔ na aka sɛ wɔn nyante nai sɛ America wɔn te baabi no wɔn nkɔka wɔn abɛka wɔn dia ɛne wɔn bɛkyerɛ sɛ wɔn aka kyɛ wa ne ne mma sɛ tie bia wɔn akɔ ayitola saa na ɛnyɛ ɔno nko ne yere ne ne mma wɔn akɔ pii adehye a wɔn wɔ Iran ma mu a watɔre wɔn ase ana wɔn nyɛ wɔn bɔne nti nya de wɔn bɛgya ama saa mogya wei no akɔso akasa te sɛ ba mogya no ama ba bia nyame bu afuo nti wɔn ɛbɛtɔ so werɛ na ɛno ɛna wɔn nso abɔ so amane a awie ye bie so na yɛde ama wɔ Iran hɔ na wonim yɛ kɔ wie nsɛm no kane wɔyɛ srani general pa sɛ wɔwɔ ahomegyem ɛwɔ America General Jack Kane ɛne ne din na wɔde ato so kyerɛ sɛ baabi ade ne keka kɔ na aduru no America mampani Donald Trump wɔne choice biara sɛ ntɔkwa na wɔbɛto aso sɛdeɛ wɔdi nse aka ntam sɛ wɔbɛma Iran akɔ stone age no gye wɔyɛ ne saa ɛnte saa Iranfoɔ no nso wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn apa aba o ntokɔtwan paa borɔdo deɛ asɛ nka America bɛtimi wɔn Iran ne Israel bɛka ho kora wɔn bɛtimi aso wɔn ase nanso wɔn nso ayɛ wounded lions afei kora na wɔn asɔre ntokwa no so kɛse nti ɛkɔba sesesi America yɛ sɛ wɔgyem nti wɔne wɔn kɔ kasa wɔn ani bɛba wɔn ho so no na nsɛmɔne a Iranfoɔ adie no na nyɛ nsɛmɔne wa nti wɔn deɛ ɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔpɛniye paa deɛ Strait of Hormuz hɔ no ɛneɛ wɔn ma bibia nkɔ Grand Zero wɔn sɛ bibia ɛwɔ hɔ na wɔn mmɔfɔm koraa nti wɔn nhyɛ ase nkakra kɔpem sɛ wɔn bɛsan so atoto so no na wɔbɛsɛ wɔn bɛfiri mafirim na wɔn bɛpa aba nso apa aba nti wei wɔde ka na wɔkyɛ sɛ red zone mu paa na US wɔn da no nti ɛyɛ sɛ wɔn bere wani na wɔn kɔ so a ɛyɛ sɛ adwuma no ɛno so ɛna awie yi yɛnya adagye agyina na nsɛm no nyinaa deɛ gasan cement ɛso yɛ mu na awie yi time herbal mixture Dr. Tafri Jedro no wɔde ɛka yɛn ho ya Hajia special local foods yɛn mu tɔɔ so nti yɛtumi ekodi bie ɛnɛ ɔpon ayefrɛ ɛno a na ɛsɛfo ɛwɔ aseɛ yɛkɔ hɔ na ensuo no nso yɛde kasa na kyerɛ mineral water ɛna ɛsom sɛ ayi ase coronation yi ɛno ana nkransafoɔ invite sɛ yɛmfa mmerɛ wɔn na wɔmfa nso ma ahohɔ no na wɔn kɔ a wɔn akasa nkransa nepa no ɛde akyerɛ adasa ɛna ɛtaifa back hospital akyi ɛna kasafo yi wɔn ebutuo awie wɔn ka yɛn ho na mmom afei na afidie no waso a ensam no ɛmuna na ɛwɔ mu a yɛde to a no bi ɛne sɛ Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wɔde atodwa sɛ Easter yi mu a Christ wɔwudi ma yɛn no yɛbɔ mpaeɛ a yɛnni ma yɛn ho na mmom ma yɛn yɛwerɛ mfi Israel baabi a yɛwɔ agyenkwa na sesei ɛntɔkwa ɛda wɔ mu kɔn mu no sɛde bɛyɛ na asomdwe bɛba na Ghana deɛ yɛn gyina asomdwe afa enti ɛnya aba ɛna ɛnyɛ tu anobrɛbrɛ ɛma aba atɔ sada ɛna nsɛm foforo mu no nso no Ghana Tourism Authority ɛde ato so kyɛ sɛ sesei kwa Easter no ate amanfoɔ se ase paa titiri wɔn a ɛwɔ amanɔne ɛnɛ pilotfoɔ kora ebi firi America na wɔn bɛtwi paragliding na aba ne saa na timamufoɔ ne amanɔnefoɔ nyinaa te aseɛ no nsrahwɛ bia binom nso wɔ mmea mmepɔ no bi wɔ kunkun no ebi wɔ hɔ ya ɛhɔ nso wɔn bi atumi a develop ama paragliding no wɔn atwi bi wɔ hɔ wɔbɔ adakulu ɛka ho ya ɛno nso yɛbɔ so ɛde ma wɔ ɛno akyi no wote sɛ China ɛne Pakistan wɔn nso aka wɔn ntira pam ho saa bere yi a Israel America ne Iran wɔn asesa aboa so yi no wɔn nso de ɛkyɛ sɛ wɔn ɛne Ghanafoɔ ɛna ɛyɛ pɛ wɔn de nkontokwa na mmom wɔn de anobrɛbrɛ ɛbɛma abaatɔ ɛne Iranfoɔ ɛkɔkasa sɛde bɛyɛ na Strait of Hormuz hɔ no wɔn bɛbie wɔn to ama kwan adem na adehye a wɔn nneɛma akɔka so agya no saafoɔ no nso nneɛma ɛtumi aba ɛna afei yɛbɔ wura na wɔtwe nyinaa mu amanane nsɛm a yɛde ɛto awoɔ ɛwɔ Sompa 106.5 FM Accra na Accra no Watermelon Street ne butuo antena ha yo etwa no ho sɛ kyinhyia mframa ɛno saa no na 93.1 ɛna na wutie firi asantima mu Timber Market nkyɛn ho a ɛhɔ nso na TV no wɔ ya wo hwɛ yɛn so live ɛwɔ watikɔpɔ ɛna ofra screen ne so no abusua atoyama ntam takwa na 101.1 Sompa takwa no takwa ade Sompa 103.3 adehye a wɔn wɔ bonafo mu nyinaa
obumpa kwanya kwa abro no mamo me man nti enye minti wo mo fa wo sunwa monten so eyaleje be kwa na abro sanom 98.9 eno ye Sompa sunwane eno na tete ya ekokofa mu oyeti mu santon aboboa no a etwa mu kofa benu nkwanta sunkwa ho na ekwa ahafo sabre kro na eno afa ahafo ho na yebesi manim asase paso edoma henkro doma FM 100.7 eje usu be man ne dom wo mo fa kase ebi sabre kro na Sompa doma 101.3 atapo kukurum wono mo so to peten e makodi wuafo nyina enya Somfa so eno na 106.1 techima Sompa wo fa bia Sompa nkransa sabre ya wo mu koroneti oba ahema na nasa fama akoma wone nana kwambafo a wotoso 9 nkransa ma hene hema ye pa won hontoma wo Children's Park so no Sompa 90.7 na etu ni nyina pete ama adehye wo wiase nyina nso ehunu de ekoso France abrochima mu Paris adamfo pa radio makron abobo ano ye ko ho ma wo moje ye nso se bon Sompa FM live ene ye YouTube a eho na nasafo kantanka awiei wone Denise wo mo de mekokoto so ho na unya bi ekenka enya bi tie Facebook na Sompa 106.5 FM Accra ye kwe yankoyo ubetimi akwa akwahwe kase no wache na unua bi nso enya bi www.sompaonline.com honso ensemne ewura taboaten wachechire de akwa akoto ho a okwa potokasem ubenya bi na eja wonso wakenkan asanso ahwe wani so ade eno so ne yegina na awie triple A eja pia pam dada kase boda mofo ni nyina boma bomberete se ye anafo atifi apoa anasa atoye na mebebe ma wo a information centers no so fa bi kana so ban radio na ye live for ho saa na doman kase DJ Kingstar so de tutu mu a Teacher Johnson wotimantam wonu nso biem wo decoder no so na Paloma nso ebie ede tum no abusua gas and cement nti ye de wase triple A eja pia pam dada